Abusiani akoso e wo Daddy Lumba busia mama sabre de Ghana for ehu adwiri wo mu yie pa fibra Daddy Lumba etofom edi be sabre ne ekoso e wo abusia ma ene ma me Faustina Fosu ne ba be ma ba kofi eda fom ya eno ena ma sabre de Ghana for ehu adwiri wo mu yie pa wo nche da entine ekoso e wo Daddy Lumba abusia ni mu na abusia before say Daddy Lumba ni wo no ebeto montes edifo bebre e kasa ho ebi kire se eyire no mu mienu no emu baako ebetimi ahwere nkwa sankofa eyire no mu so a ebusua ni mu no wo mo enhwe kwan fi se ewuo ebetimi atiese ebusua no busua ya nto aka akosoro anso ene se ene maame Faustina Fosu ne baba emakofi edafo mi mensaka Prophet Adonai ewo menchen wo ha ye ba bedi enkomo na wodifo wa ye krado de danti mekwa ne ho na ya kwakoma na kwa aba na busua ansa na ebema na kwa aba no mesre se wo be mi subscribe button no so de acheme ya no wakai se o de bell no be ka ho sa no upload ni to mo apepron na phone na bo won kaye mo esimo se ne ensem no nyina esiti me se wo bre se ne de kan ka se wodifo aye krado de da sa na wo so menim se wa ye krado ti ka me ho na ye mo difo akwa aba na fe ye fa nkomo no enhwehwe so se nsem ya ba ye ka wanse mfama bi boba na mfama no mami tuomfo ebinim nam afa mienu afa ba ko nam pa nam akonfo ne ade so tumbru maame Prophet Adonai mitumfo okay ni amuye bi asu sunsanso very serious one from say maybe 6 months 1 year news every bi enye bad news which why you break one camper and no bed okay nti wo yi o nyama yi no mu wo mo tiase no mu say ejapade no obebre pe mpo no ko na mo amobra hwe so say one we yes so what we so ye dan etwem opa ni ho ni ababi amontoto na mo fanhwe ntiri ma ene hia abusia me da se wonya abrani adaje ma de ko hwe video ni ba sabre de se ne bi kan se wodifo wa ye krado de danti ka me ho na ye mo wodifo akwaba na fe ye fa nkomo no enhwehwe so odifo mame papa mo akwaba Jesus aja bibi aboko obo ade yankopon adom bibi abo ege de nyame ase we de yante asempa ene se nanu yi mimine de twam ye maame Faustina Fosu ne baba ma no e de kofi mu ya na ye beba ne asi e woda de Lumba busua mu fi se asa Ghana fo ho ahyeda adwiri wo mu se fi se da de Lumba eto ye ni 40 days pepepe e de pen kwabre ena ne wofa asensu e de afi mu difo ne ekosi wo de wo yesunsu mu nipa sai na hu niema yo mame michi ahwefo mo hwe ensambre mempa ebon so obo ade yankopon ye obi bia koma so bisade ma na hye ne die no ya Daddy Lumba obo ade yankopon fa ne kransi ena ofri mu ne wo echi nsemsem tama Daddy Lumba film manso bi beto ho na koya afamie ena atwe manso na bo penin da nyama bepri di kire me Prophet Adonai efa Daddy Lumba wo a wewu no ne kire nsama ebesi ntino bebe bokoko kire amansan se nipa anya ahweyi na yasa isi Daddy Lumba wi a kire no nsama e wo ni bebre na one thing say na edifo no yehu bibi na e betu abonten a ya ne ye bo kokose nipa nya ahweyi okay fra Daddy Lumba free mu eni ekiri nsem na nyama bi nkoyi wo bibi tina ma shunshun fem no na yawde bi koso okay tino na twa se ye bebo kokko se nipa na ashora wo mu ni masem nipa be ya ahweyi na yesie no wi a nsem fufo bia mbembe toho ama nipa ne bi so ntua so nko me de bia me kase se difo kasa enya difo ne intention so pese bibi bone na yehu na yaka okay na ya na ya futuo ne kokobo se nipa be ya hweyi e wa abrabo na ye bo nyame mfa na wo fa se na we film no ne kransi batie ne edi woni okay na wo fa se na we film no
ɛnyɛ ɔkɔbɔ ma nipa bi a wɔn gu dade room bɛ nim asɛ wɔn fi sɛ wɔn mu boa. Okay. Nipa ni bi bɛtua so akɔ saa. Ayɛ sɛ wei ɛnyɛ ne atwa to. Wei na epie kwan ano. Nipa biara two teams na epie camps tum na epie ye. Wei afa wei afa. Mu a mututu na mo nkɔ bie bi sunsun nipa ahodoɔ bi a wɔn yɛ nyama bi maa mo no. Mungyina yie na mo ma mo mpa ibɔndɔ. Odifo mbɛgyina yi ama mpaebɔ adɔs na wokasa no woka sɛ yawdie bi ɛkɔ so abrɛ afanu mmienu no ɛtwe mansom etimi bisa sɛ ɛna na yawdie no hwan na edi yaw no ɛyɛ dade lumba saman dade lumba yere no mogya wɔ mo akyire abusua no abusua pani anaasɛ hwan ɛma hwan na edi yaw na nti akɔfo owe ne sɛ edi abe Dade lumba abusua na yɛ mmienu sisi. Okay. Ofiri mu no. Because everyone said that room wa ware mmienu and that room ato ɔne wei awoma ɔne wei awoma sɛ watɔ a na nka neame ma yɛ gye mɛsɛ ne sɛ nka yere no mu mmienu nka mbom yɛti bia na nka wɔhwɛ no wɔnkora papa no kyi kama na nkɔba no saa afa baako bi te ne ho afa baako so te ne ho na ɛkɔyɛ sɛ you put two fingers on the other side say and I'm way so and I will see and way so na way see. Okay. In some who will appeal social media so a mo anim sem mo nsam twofo. Ni ye kan ye kwanya papa no free mu ebinom we see ye bro no ebinom we see ye say ebinom se sabi uja na ndi kura na nan gu no ho. Gwa se ye do fam papa no na ya reho. Nti na bo pani be ka se me mbɔ kokɔ. Hwɛ. Wo de ni esi no. Ɛyɛ ya. Na wa hu a wo kan nsɛm bi anya no korɛ. A wo da rumba wu echi. Ma mpa bondo so. You do for is ɛyɛ ya critical. Nyama eba na dɔɔso sen ne we de asɛ na bie kwan. Wa wo kan nsɛm bia fa da rumba ho. Na inside say we incite nipa because one time nipa bi one for bibi show bi abra nipa ni nim ho hwe na yenye bibi say nipa ni ye nipa boni ni mo yire mo ye social media na so bi no be fa ne ho edi me na me ka kiro odifo shun bi na sorry na betie nipa saa why so be you ho ano ni obetina social media ka kira mansan ese obechirim e wa shamando nipa bi ye lie na obetua so won betua so won ma information bi ba abonte a won nim se nsem a won wo ka no enya no korɛ but yenye ni the way say ye hu ye nim bibi wa won nim se ne wo ka na eboshim ka ebi mu so gi tum so me di ni prophet ado na me bo ma bokoko since alumba wu yesa na nipa bi a won hu ni se yenye bibi ngu afa bi anim ase no hu se ye ne ye no ye mbɔ pai fenjira mo chi odifo sene wo kase ya wo kyerɛ sɛ nipa bi ka nsɛm bi de gu afa bi anim ase na sɛ bi nipa bi nsɛm bi a wɔka anantro bi a nipa bi etwa no ɛno ho sunsanso ɛna yehu kofi ɛyɛ wo bi a wo mso wɔ da lumba wo fa ase kan na sene wo ka ase busua ne mu akwa kokyɛ mienu no ɛbaa ne sɛ da lumba yie ba yie na ho totoye no na efa bi April December fa bi so April March maame sɛ wa akusua sɛ wa papa shi maame bempoma mu ne na kofi eka wo mo ho ebeka sɛ wo mo yɛ team legal wife fo no ɛna afei so yɛhwɛ maame odobroni so no wo mo afa maame fosi abusua penny to park mo a na wo mo so ɛwɔ afa ɛna sabre ewo yɛ frim ebi kyerɛ sɛ esan sɛ maame no ɛyɛ maame Faustina
one pre no kre amfa ma ne nua bema no na wanyina wo mu a na ehwehwe se de pote na gi ne nua bema ne nkwa e de free ne se metre autopsy no na one pre sa nhwehwemu no na woka abusuapeni no ho na wo mu ekosie no na ya nhwehwe ne ikun no e no ka ho bi na ne nsuru mu atesa na ma no se wo no ya won ka enye ntia okay enye ne maame okaka afa bi ho nti na enam so na abofa ne free no okay afa bi tutu anamon bi akokɔ sunsun nipa bi okoye nyankomade bi okay wo hwɛ mi wo ka ho nim sa afa na wo tim baako okay ebi so hwɛ sɛ abrada de lumba efi mu no na se na enyina enim se yie ni hu sie ye no kra ebeye manso ne ade abusuapeni no ma omokobo amena wo paako so senkom de de hye be kwa kotum wo ho nanso besi sa be o manfa na kwa kotum akope kra be obabi fufo enti sa amena na eda wo no se wo mo ankwa ankoye ho amamre na wo mo ansi amena ne de a ene ebesese nipa wo fie ho saa enti we ya hyase me say obi a authority ada de lumba fu a wo pre ne japade gina yi eze we ni ye japade ho popoye no nipa bi a wo mu gine mu ye ya ngwase ahodo akada de lumba fu gina yi wo ye shofo wo ye konfo wo ye malam wo ye whoever na wo hyase mu gina yi orifo ye na me gina we so abisase se obi wu a eno ano no ana da bi nya no ma obi nka je so obi wu a na asanya no kreda orifo obi wu na ensan kra obi wu ensan nani ese obi wu na sensa okay me bisa se obi wu na ensan ya de orifo obi wu a dem biem ne wo ho obi wu a ne ewu ekire ye bebre okay ati se wo bra kra nyama nkoyi okay wa chinya kokoko susum nipa ahoro ho a wo ma ye akwankyere na ade ahoro ama wa still anyama mfa no so ma mi ana papa na wona na bie firi mu a wetumi akogina ne ndaso akasa be ye dwuma okay be no ye wonya difo bi oni ho obekire ona kwan no wakoye ko ta ma ye bebo Yesu asendum ne mu aye den ama no Bible show for people ko bom pae na Elijah ne Moses pio abe share ne de okay nti duwe bi abrabo ne nyame mu aye den ama na sa wodi hie bi firi mu a ye wo kwan ya ye foso ye fo betumi a kire fasting bi na wa ne 3 days okay wo akoda ne ndaso akasa ba ye fasting ne 3 days akokasa wo ne ndaso 3 days we abesa nda ne so ndate ade gu nso mo adwira ho kwan be bi obi du akɔhye ye bebi nti obi wo a ensan enti na ye bom pa ye frɛ Holy Ghost amogye so fire ye frɛ mindset saman no beboa enti ne Ghana fo bi kan se ene adan na afi se that the lumba to fom besi enne ho ha ko kai so obi wu na ensan na ne ho ho de a ene wo mo nkɔ fresh ho ho no na wo mo misa ne se den na opusuan wo mo nye anade na opene nyema na afi ekire din na that the lumba no wakazo hia bibi oh sa owu ye no se busuan tua na mo ahodo bebre okay ana afa bi sorry se wo mo ntiase nti afa na wo mo ntiase wo na se wo tu sa na mo Bonga wo mo ntiase a na wo mo pointy finger say na mo bisu na papa no ofiri mu no wo na wo se wo tu sa na mo no kofre ne kra no na bibia wo mo bisa fi no ni se wo tu sa na mo no na ekoye social media no ba betumi abetena so abedi atemo ba ne yemfa yeni hu do so ne edi ni na abrabon se wo tiase a nka ade bi wo kra ho a nka bi obi fi asem wodo wano kotuma na wahwe bebia wuginanse ye fie bia na ekoka mu asem ekọ na wo ye busuani bi hwe a efie busua bi wo ya mfa mu nsem mpia bonten wo de busuani mu nsem mpia bonten a eche se we di tue busuani wo gu busuani ni mase wo kwa koyi wano wona nanu na ekoso na ye list bi a tue so ntino ya mo mpae that lumba film yi ni sie mpo eni na yi yo no hwe manso fia e baaye na ene ye nam court adechi ane ye nam court na ye granting injunction anopa na ye yi na wiane ade last week ena krata fi high court baaye se that lumba wenja ro e wo nachi it is sabre de wo bi ani ho a ye beka se ne senka
usika ni wabro ni ne nka wo ni akachire din ka sem bi ani ho odi for sabre ya de lumba abeto dwa se wenja wo e wo na chi esie ni eye ni pohwema nso e de bai enti we no eye another attack on the family anase eye planting anase because wo ni ho de na se ejapade ne che no so de manso no so be ba de create me I mean two ahwefo ani etiefurufo that lumba ejapade na wo sisi a me meka se sisi na ayi se bosom awakotu no a wo besom na ejapade no yes so wokotu no na wo besom no na wonim ehwo amamre ene ho mmra wanya bebo weku nti wo pray ejapade bi wo de yawa na se wo de kwan mi se wo by force wo pray ejapade no wo be gi ejapade no bebi ba wanya wo ndem nti wo wo ye mu yedrum wo ya hwe yi na de aye mbre ho no ye mfa nlisa nya ya somdwe ekokobo na me bon wa pen fa wa pen so kan ya beka ebi chese sabre ya abeto dwase that lumba wenja wo we trade ene ma me akosi ase wo pekura wo da wonna efise free ahyase no wono ne kunu na abra nti no we de se ba ne ye cha kunu 17 years na wa ba se we winto ba pre ne japade na abedi na ho ato mu de mu push no na obepim se panyan odi for sa me se boy ya okon be ebusua me ma won hyede but nhyɛ a boy ne di fifi opi abonte na o matien no na atua so within the prophet ado nia mehu na meka nipa bi tua so lai bi tua so say 2026 ne wo embo empire ne hwede odi for us me anoso enya me wan say since that lumba toye maami aboni wetua na mom bi wo court wo ampenifo ne we dibim da upa won ma ne on claim upa won fa japade ni niam no bi anfa ne nhwe no sa fi betwem a shunshun ni pa fo mo ta ne ti nia no wo mo nka no kranche maame no se japade no kwaje a akoye se wakwaje boso wanya boso ne bebo ne ku ejapade a meni meku na brape na BBS na ye temo ate kakra no within the prophet adane boso de amame me bok okay nia me mehu na maka okay nia bo pani beka se koka na meka nsem wo kra na wo se nsem bebre ba wo bisa me ahwede we ameka no me mbodi ba wo kofa ba na me ka bibia bokoko opa but me video yo on for pressure on keep on fighting for japade na ezodi for enye ne dia na me ba chawo wo na wo sho ne ku na abobra me na me no bi nti wo na wo che se ne dia nti onkoji okay ori wo so ka se me na me kira ma mi fi se papa ito of me na nim se ne yiro di ka court kra kire se ma ni enu nyina ya yere no ya ma me ne ye court se mu mienu ni amo ye granted okay obeto kitwe wase okay ni atibia kitwa no ya baiwa kane hye uyim se oba ejapade no ni obre ye no ko fa kitwe hye yim kyekere ne were kitwe so wo man kitwa fa wo ni ase wukunu ma wo ma wa reject wukunu funu one na ebusuafo ni ebusua wo be ka be kwase ma kire ma me no okay nipa na wo ne na bre a wako break 17 years wo buy from day one what manhwa ebufuo nti wontume ngina wo ma yesie papa no wo buy ya be print yisi bana de kire wiase wontume akohwe bi yesie papa no one listing nyama wo pe o papa ne japade mu me wo mo afam yenu ni nia no obi amba me prophet ado na we say me mbom pai man okay ba nia me na me ka nti ye kokobo nia me shunshum fem na me ka se obi nim no na so betie me no kura me ka ejapade no nkoma won che no mfa manemba no munyi man mi mfrim ono no monkwaje ejapade bia o de onye mabre me ne na bre mabre no on calculating yourself from day one on starting so 3 months no we dibim da na okay difu amu be maame no akonfo amu be maame no malanfo amu be maame no whoever spiritual people amu be maame no
munye pisan ko ekyire na eje bia hwo na betwi nipa bi akoyi wo ma no wasamando wo mu dɔɔso dodo mimi di wo de wo ba sa ba fama betena wo de wo ba sa ya wa kɔtwe baba de baba bio odifo empenifo se edidija eni amuna nenam enti meni osane wo ka se eyereketo no ya bai wanti kama ame no won ka ne hye ne yem odifo mni mikunote na bibia si na yentemoate na waba behye mu behye wa behye msa bai wankon wa begya de na tena ho abewo edidija bia koso nti definitely muna beba so sa sem na amuka so wa ware a wa ware unni ma ware a menko bremu bi papa wa bebwa 17 years after one continue bi ama papa na brabo okay say ya shemen kawa me legal wife bema bebre wu odem nti na se bema no hia baayo bi na baayo na tena se bre no na wa ka hon na obi anji hukun hu wa ware yanko bi nji hukun but before 17 years there was somebody so why say unu hukun problem aba when to fight NCC okay and you leave your husband for 17 good years onu obi agubako according to Lumba sister Peniya and on nami o say maame na nkasa na ndo wakoka no no aso ne ya ka 12 years and so monte nyama wiase no akoye apenisie kodanda eye no kure kana yira wo wiase nti inside of say ye be wire de ni ma kan kura che ne say wo ya yire de ba wo fumwa wiase no obeka yedum wo de mu say me din the prophet adu okay mun che japade no mun mane pi non jintu non die on start say odi japade no musika na ye mompai odifo wo se wafum empenifo kwa se obi fum kumu a yemfum nwia enti wafum nti ne de ne sanse wafum nti ne de bi wana min ka se ne de ne sanse ne de nti onye ibi wona wo se one ne kunoti na yirikite ya baji right okay wa baji radu me mo wa baji nti no we jama na kitu ya na 17 years okay wa wo ba ko mbienu miasa inu misia ye pint afo manson papa na ewu na abakufu okay afi na wo say we before you come crew let's woni ni panete awale bi no problem ni okay ye mpenifo mu di ye president ministers whoever challenges wa worry but you find way a shofo bebre problem you find ways to say be shove the shove na ye no obia hwema body bra when your husband is alive what am I fighting ukunu wuye ukufun mebufu ntu bebi papa na nde wo ne na ye japade a wo claim wo part no padam paso ankohwe no wo ba ye a yesie no anko bisa bebi owo mamu fa enye social media tem didi o okay me ka no kora kyerɛw wiase ne yɛ fa yɛni hu dɔ so ne yɛdi yɛni hu ne yɛkɔso sunsun na dɔ so ne yɛkɔso ho ne wɔn ti abrabɔ no bɔ ase bɛ sɛ ɔbɔ bra ba bɛ bɔ bra ɔbɛhu no na ɔbɛ pray japade a nso ka hu ɔbra bɔ ba nka pray japa wɔn sɛ bɛma bi ne yire ɛmɔ ne yire ne ntɛm ba sa ma bɛma na akɔfo ɔba hofo ne na wo na wa begina me yire me ne na sha ase e dan yo timi me na we hu da okay adentia onu hu ni so onu weja we abo ne bra nti abofra na wato no e ma ma no ko ebisa wo be hu shunshun nyema bi ye ko hwe wo de soma na apra na bi pae ye beba no so na before videos bi circulate wo media no so a me gidi say bia wanya bi ahwa abrabo fra ne film za na yese saman komo se den asi abrante fufu bi so a wo kanche wo fie ho ma me first ko gina na nim kra ma wo resan sem kire ne se wo no eye wu kan de ne wo nko na se nye wu kan de ne 40 days wo mani pakro na oje ne kwafi ne sem no enkasa na 40 days in so na yesi da Lumba 40 days pepepe ne wo fa ase afini ma mi nso asan akoka 40 days odi for 40 days no eye den wo busu ni e mo mpa e mo e busu bi wo ho a
no matter how ebusuanity tumi a yedi ni gina ebusuano ompe ni ngwase ompe fi okay nti se BBC we ebusuano na wo a ofi ebusuano wo di ebusuano nsem pia oni nkan tia ne de hye no sana wo tie tia bonten she ni aba no mo a wo TikTok na atem dide bebrebe no wo di ni pa atem mo TikTok bebrebe no mo mbompai mo odifo mimi sase ade baako so a ekoso eye saa bre japade a wo kan se ne maami wo kopre japade na ye fama ne ade ene court e wo Kumasi High Court aba betu dwa se Daddy Lumba ne baba ya ne din kopie mu wo mo a ekofile ele ye maami ba Ghana no okoko to senka letters of administrative ye fama no se wono na wo behwe ne kunu japade ne so eye wono maami akusa bempoma na afa Daddy Lumba ne baba no ene court se court se ne ban se da bi ono de wonye na adwene so ba bekunu papa japade ho enti sa ne din ne kura kopie mu oh ye ni din free me ntwa wano maame ne ntumi nfa asɛm ne nkɔ sunsun fam honam fam court ahemfie ondi da edientia bibi kɔso de na ekoso papa ne sunsun na adi papa na wato na mo franketo adi ni social media di na ne sunsun no ne ho adin papa no betwi nipa na nipa beyi wo ma no saa ewe nim guase a wo de egu yes resa some do your mind na enukre asama do your mind ye wo bia ne rem so fi okay nti obi wo ha ne rem so fi ne ye ngu fi o nti na bible so ye ntua no na le kan no bia ne ye ka ne kira asem nti lie bia beto spiritually minim nipa bia metumi abobo wo mdi wo fidie so but menka nti so wo so ye binu mo so ya asofo na wo mo mpere wo mo mpai okay na mistake na ma me na ye mi ya o me fidie ni yimo unam di ona mo ba sunsun na yi no yi nkofo bebre mbayo bebre mo de na ya na bibi tu nipa the way asem si o bet na social media ka o mugu nipa ni masem asem tu ha o mo ansa na bo say oba be ka no na bibi esi okay nyama ekoso lie bi atuaso ebi ahya ase boye mama mesawa eguto abra obepiem Ghana hakra woko allegedly Slim Basta mu that side nso tracking and ni details ni documents ni ade bi de ba beto abonten ni ade maame nankasa den ono so why do so na make say woni ni kunete ena sasam kra ba se aware no nye ba akofo adwumom eye oba ni be mani nyina adwuma entase ne sasam ba ye na sempo eye 17 years mpo se na ye ka ne ya so be ma no wanya hwenti de na maame na ya sabrede as awuto ni ade ekoso na bra koso mesi bibi koso cause wo ma mani gwase aka papa no go papa no nipa bi ti ni dia na wo mu se onye nipa ketwa okay but ne si wo ne chi no edne ni nyema to fom nti abetwi nipa bi akoyi wo ma no saa nipa bi akoyi wo ma ene de truth mbekwa akoyi wo ma bibi ntimi stop no ewo ye koso wo se bibi ntimi nsi wo na no enye busua ne nko ahụ ai unze akwese se me bampo matie ni se ya na wo wo eze ne wo kan de ebe 12 busua ni mu de esi amanfo fofo mo de mo mampai bonkoso na wona na wo mu gu TikTok a wo mu discuss gigi nem se wo de mo monitor wo ana da show wo best say wo mu nya no aya wo mo ho nya wo mu pesusu nipa bi mbe ne ntem na wo sere ma wo nipa bebre ya wo ma ne susu wo mu na betwe wo mu nia to aso wodifo sabre ne ekosi ne ebi mu kire ne se aware kura fa so kura ni su bi so olukunu bebra be ware abepaja pade wo kina nko woni wo no na side chick bi aba na won na be che at this moment so a Supreme Court di ruling na ba say di aware no kura no aware ja ye ba na ye cheja pade na enye 50-50 bi nze na aware no minyame mpena twe bi na minyama kanche me bia me kotwi so amabeda aware de ya ade a yankopon she da hyehyɛ ma oda semi nti no aware de mfa so ko nipa bia wo na ma na one thing is one o say ebi na ebe to something like the legend here gospel legend you ya papa ya sapo no wo yere ekiri no nya na oba ken no o say
ɔne no so no ewu ti sɛ nipa no bom na no ɔyɛ ni destiny helper to no tum bɛ boa no wɔ ne dwum to akwantuo no mu okay ɛma papa no tum gyina ne nan so dade no mo tɔye na wɔyɛ beedu beebi no ntawantawa baeɛ no according to all the amamo bo abonten na yere to ne nyama fampom ma no okay nti ono so benya abo ne yere ketewa yi ono so be boa no 17 years de ne yaje ne ketewa okay na ono so tumi yeden okoko ne ni o ti ase nti no edu beebi a ya ware ba we hu duty a yo be ba no be ba be ti papa na se em se no no bo me push no ɛhɔ na anya na ne wie free mu okay nti no aware hu hia ɛka nyankopɔn abɔde ho nyame hyɛ da na ɔhyehyɛ yɛ ba me tumi nka obi anti ase na bema bia nam stress mu a ɔnware baako mmienu mmiɛnsa bi nka ho ɛne bɛboa ama ka no akɔfam wa titina yɛ na nanom ware bebree no mansua masa kɔ ebusua nim sɛ wei yɛ papa ne yere wei yɛ papa ne yere wei yɛ papa ne yere papa no ta ejapade a hɔ wɔn mo hwɛ wɔn no mba mo ndin wɔn no mba mo ndin ɛne kwa na wura ni ade ni wɔn titifo nyansa ne nimdie mu wɔn toto nyama ma nkyiri mbe so yaba nti ni akɔyɛ me prejapade nti kyentena me na wɔ sɛ bɛgye bɔ so no me di ni prophet adona me so wɔn fɛ japade ni nyama ma na mo ma 2026 odifo we de lumba asem ne yeka de na so kokopone ya asapon asem de be so na sa ya asapon ne papa da lumba no wo mo was something in common ye beba enuma se nro bi se be di nro no komo na me misa se ya asapon free mu no na owo so fopani je wa yadu ho na nipa wo hwe no pa so e ma metiwa intabra wo free mu no so fopani be ka se wo mo ya adwene se wo mo ka nche ya asapon efri se anhwe ya na akwa ha no wo free mu kwasi ade change woda and watch us busuafo de ka ebe fa ne de koye videos bi a circulate say ya usapon wo omode ne coffee asori fi ho koye no what wa wasiti wa na betwem no mo frɛ ne mame na asafe ohuti wa ashado wo ka so tell na mama ko fa asem na ba na afa asem bi o ase ohuti wa o ya onu ne te wo so ti wa na ekwe mo hu no mo frɛ ne mame ɛnom sɛ ne da bi yan kan kyerɛ papa yi a ebia na akwakɔ ha no kwan bi so because ti we yi ne ho de kyerɛ no ɛna wo mo ka kyerɛ ne sɛ sei ɛna aba ɛne sɛ wɔn nso de kwan nti busua no wa na wa mo afa wo mo glass no wa be bon wakɔbɔ no fɛ yase sɛ D4 yɛ adwuma ɔsɛ obi yare a D4 ne nkɛ sɛ wo mbre we die mutumi fa mo ne sia no de ne kɔ bɔfo na ma kwan sɛ bebia ne kra no aba no ne kra no etumi aba abɛhyɛ nipadua no ne ba bebre na masase so kɔbɔ wo musunsu mankaza atwekɔ ekyire nti ayaresa yɛnsa wo honam mu pɛ yɛsa wo sunsum no honam mu yare atena wo so bosome afe mfimienu mfinsia edu 10 years ni ade yare ba ko wo si prophet adona say wo secretary and cardio nti no opebia no nti obi pina atena so be 20 years me yesunsum ni pe wo se me ye bisa hwe yare ne fape ko so betina wo kra na so na wo honhom ni entumi operate a yare betumi atena so be 20 30 years 40 years na yare ate wo so ko kra na ntumi enkeka no bible say osunsun ni pedua na ye wo honam ni pedua nti yare say wo sunsun ma so na ye pie honam yare bi e kwa na aba na de ko hospital na wo mama ndura na ko na de same yare na aba wo ko wo se yare fofo ya beka wo pedifo bi no bi se kirima nti se wo hu ne sa o be se papa wo cardio ni secretary o me bp me pressure ma me nkopa bi no obemma wo benom pata yaresa no na o ye bisa me ye bisa okay me hwehwe bere mi okay abrabo me okoware kra me ye bisa nsa okay ko se me hu apame wo ba na akọ wa ne fi me hu apame wo be ma ne fi na mu se mu mienu tumi ade ebusua ni gina so mu ware ebebo anemo nti mpina twi na ye yo kromia wo se ware a afimfim mienu na afia ye man so no babo nti pedifo bi no ye bisa wo hwebrem na hu abra na wo bibia wo boko so obi wo diabetes we diabetes about so the na type 1 and type 2 nye bi no mo soro nti betu ase we ye
stroke about tea. What was she be a stroke canato? When you been no man, Yanko Point, a Yarisabeba. Say, Papa Yari, on your ocean. We different in say, Nipano. Na ne shunshun dina papa ne chi. Okay. Nti at the moment nipa ne free mu. Mo bona ma ne pe e ma papa ne kra ne moya. Okay. Nti wa bo asori fie wo nipa ni nia no. Ono edifo. Ebusua ne susu daabi. Se ma mi na free mu dia ye be fa ye ndesi akọ. Ma ne difo na madwe ho. Ma me bisa ne ho bibia. Mo na mo ye ebusua obeka mo na ye mo ndesi a. Den na obeja na ma. Se mo ne koyi, wo de kwa ade chia na nya afi. Enya afi. No, okotoye. Nti no, ye na wo mo hwehwe de se, wo be fa won de se na kọ. E na won de se no wakonya nkwa ana se onya nkwa. Wo mo bisa wo mo sa. Shunshum dwuma ye no enya kasa o. Okay. Se difo bi ye onwo dwuma, ya bo treman. Obe ma direction we mo femfa. Obi say, oh, me kan masem kire papa say, papa me de me wo ho a aya na me do mpemi reme. Oh, we cattle secretary. Any do mpe ba ti na bam. Unye be no ma do mpemi haw bia no e betu ase. Ene papa man bi na me kono me. Utamma no obenom but e bi wona nipa no obi na watu ne du, obi na wabɔ ne dua. Obi na wode na kogya wo bebi. Nipa bebre na. Omo koba pepepe, omo bobra, omo ani abre. De biara onam ne plans bebre, but still on so ofra na we sane. We are yes afiasi. First month, so I come 5 days or na end and some few days now. First month in every review. Even one is second. Even one day the need yakubu. Now the plans was say my year of success, my year of moving around, breakthrough. Now, challenges everybody can sing you. Young Bob Lassa, Bob Brana was a fear mission, which was a fear dream when I was there, or be chose somewhere brabo, or crying to me calling. So, show me people to me push here. We remember some you as baby you as mamma or tabia, so still not enough. Abrabone bono, you were not quite. So, what quite nine, the people were crying if you can cram. If you can cram, when you had the many. Abrabone wana muntu hu ayan say BSU e branches. Okay, bebre. Abrabo branches bebre. Okay. Se we hu a uti bibia kirikiri bo akodi akire wo du sika wo akohye business ni mo but later no na akwayeka obi kwaji loan but we start business e yes e koso kakra bo hu na afi oboka obi hu na afi loan no ankasa na akwaje no ohun wo business ni mo loan no so ntu anwie na afi ontu mi na fi na wo dwane aposi. Oh, it is a what you were day born if you were crown bubbles. Okay. You were from Monday to Sunday. You were cradani who fam I didn't feel you. Okay. Who fam I didn't day a one shilling in to meet you. We say a shebra the bible. But Obia man was oh, Lord, no, dear, Obia what tongue I did you were day born with tongue at the other book. What tongue cake of a book. This one die at the wound in the Moana Muntia. Okay. Bobo Brassa. Yarabia nipa da se ni bia de na masasi so. Say what kidney problem. Yarabia ben with the way would the chiache. The prophet Adonai. Uba ayaresa e wo bo ade Nyankopon di mu to benya yaresa. We PT2. Okay. Healing body activation and a show power. Nya bi no ma eyi hu fi mu na ma wo sunsun ni peduane ye den. Bedin say we be kan wa sha no we be sore tie wo benya. Na we so my friend about to send her about tea. Ye haban nya bi ndo be ye tia no no ma wo bo bra na wa hwe medule mu. Bedin so be sore tia. We stop drinking about wo busuani bi a wa tonsa no mu de nechi mo ye ne ambo bi ontumi njaya. Odu prophet Adonai ahwe ye obi ti ne so. Na we so waste about tea. Obi a wo siare obi koto asem aba ogina wa asem wa tena wa the system say yare bia o do na masasi so udu prophet Adonai wa benya yaresa the prophet Adonai pedifo gina wuchi na mansu bi wo ha o kwotwe a o mbi se mansu nya wo twi asunsun sanso de beba na ye den Okay.
wade yankopɔn hyɛ obi bia na ɔnyɛ obi bia ko ahwɛ bisadeɛ ma no na nhyɛ ne din no amen abusua ha ana megyina na magyina ogye nnwom so no mabisa sɛ so ɔbra na wobɔ no ɛte sɛn sɛ ne difoɔ kae sɛ manso bi wɔ hɔ a na wokɔtwɛn mabisa sɛ sunsunsansoɔ no ɛte sɛ ha ɛna ɛde yɛkɔmɔ twitwe no nyinaa ɛsi yɛ me ne prophet Adonai ɛna ɛbɔ nkɔmmɔ no mɛsrɛ sɛ wobɛgya w'adwenkyerɛ ɛwɔ comment section hɔ ɛde ama me all the social media handles no ɛyɛ too much gh wo subscribe no wa like no wa share na afoforɔ so ɛnyɛ bi ahwɛ me din ɛde dark gold yɛhu ayɛ adoma